Na, and you say I was saying me bravo we. Sweetie, maybe come on, mammy, I drum one. Hey, what does ye? Aye, chuma. It's a living testimony. Corner Judy. What can't keep? Yeah, I'm sorry. Obie to me no be. I just happen for. One woman for down for. Any the onion fear do me. FDA. Ahwehwe saa adwade nkrato yi mu agye atum sɛ ɛyɛ But there are so much bread. Na matana se na mo hwe me KUMAWOOD TV. But the jumadi e bero. Opportunity e wi ase na okwa. Ebusua, so you say we ase na okwa dia. E ka hu say e wi ase your boss sorry na asase a owura. So owura dia na o mra ne amane a odidi so. Ade kye ne ade san ye we. Ade kye o mani pada sani na ade san ye o ma odman ko na odidi ne juma. Edru nwura, odi pada sani pentem, etu ni prum efi say bibi wo ho. Edi na wo ho. We kire me say ewi ase na okwa enka eda anka entuprum bibi wo enti na eda etue edi ka me wen na me ne mejo prophetic edwa afesa dwumadi embro me ka wasem kuteru ase ewi ase wo buso ho pen what na se adwen se eduru animra ohan no ebobo no kodruin na adesaye no osum no kodan na adekye no ohan ni free feneba we kire say ewi ase na okwa efi say ewi ase Eden, internet say, if we are say, and now. Eti come home, never said you made Embra KUMAWOOD TV. From Monday to Friday, a free 7 to 8 p.m. Medawas. Kwame Basayodo, say, ne, or the young one. Adumie, and ne, brother. No swab our power as mammy and son away KUMAWOOD TV. That you made the address we are say, and now. Taka se we ase keda okwa kam gidi se nkoda untu promo and na gusu na bia because kam de bia from 7 to 8 p.m. en fa dwumadi we metentre wo ya asetrem abrabo mu de hinta osusum semu abakosem a da wo ya fa so tete atempo no isa kofa na idie na mochi de etibi sipi esita awo ye bobre mu enim die mu ene abrabo mu e fa de etibi di bobra no we ase on the person di jawo nse said the bia wonam na osunsum ka ho saa so na wo be kai say adegye mu nsem bia no emuso wa nsem for Friday obade ne de edodum ene obi wosika e kire so na asetrema ye basa we kire say we ase ena woka enti ka me ho e de bia you rebia from 7 to 8 p.m. Monday to Friday me fa dwuma di we me be so mo wate na me msumafo no ene from kofia su bonten which me from eskuto yipebre na me mede me be so mo nene eye made nyina osamkani yaw boso obeka mensa e bobowura eye na nanom som ebibiman ifrihen na osom ben no boade no odi gyaye ne kase bibini ana akani a wona hwan na ubosu enisen the kwan ben so na bibini ana okani oso ofa na ofa otuma pefira awaya asetrem mu ye na pesa me de beso mu ne anwumre na mensa bre no beko eye bi papa ho no ye busa no de hinta won sum a ode ye de ebedom ye ene dahwefo ye ko akra ra ma kwa ba eba asetrem ya ye ho son na ye ho son te se abrobe no mo ye nananum achia ma ajo na wo je so ya me ho son a na che se oho ye wo apomude ti ye ho son te se tete botan no anananum adarment ya me so ho son se fofi eda no pia akra obom paye ana obeya paye ni enko enim ane ye beda tete odumankuma owia odumankuma osrane odumankuma ensroma eno abrakobran epokese densu yaw ankobra odameni ampo ahunmu aduasa miensa ahunmu aduasonso ahunmu empem ye beda ho mo asese ene ebran dai
ɔde akyɛ yɛn a yɛnu abena kɔbena ɛpokɛseɛ ne da a yɛde wura kwakubo nsam onyansani dede no yɛnte atenkabɔ ne bi adeɛ na yɛbɛda ɔmo ase ɔmo hwɛ yɛn so na dwumadi a yɛba abɛdi no ɛnkɔ ekyirikyiri ɛne bɛnkyɛɛ deɛ ɔbɛte no nso so ɔnte na ɔnte ase na ɔnhu ne ne wo piao na yɛde dwumadi yi bɛhyɛ so akora obi wo sɛ wokra wo ne hwan na wodi ne hwan na ɔsom bɛ na wugum na ɛdeɛ nti na ɔso ɔne yɛbɛkyɛ ɛhintasɛm wɔ ewiase ɛna wɔkwa so bɛda ase piao therefore ne ɛwɔ ho ne sɛ yɛfrɛ me ɔsɛnkani bosomfoɔ yaw nunsini ɔkogye aman amedin no mfie sɛ na wanya menya afiwei bosom yɛtɔ so nwɔtwe no mu no na menya mfirihyia pɔre eduesia 60 years eduesia ya January, February, March, April, May, June, July, August. 1st August na meyɛ bosom mfie mako eduesia ɛsɛ ɔsana ne mu no ɔsana ɛsɛ wode bu ba sika mu papa nti na me sɔre wobɛtu sika gu so medem ayɛfo medam ase sɛ papa yi ɔsɛ me sɔre yɛ a na ɔtu sika gu so because ɔno onyame a ɔne ne nam no ɔyɛ sika nti me sɔre no na ɔtu sika gu so na ɔtu sika gu so a obiara so benya ne deɛ nti wobɛfrɛ me a na ɔfrɛ me 84 64 64 AS na ɔso so wabɛgye wo deɛ wadaroma yɛtete ne nkakra nti wofrɛ me a ɛwɔ number wei so 84 68S na ɔso so wabɛgye wo deɛ wadaroma nkakra wate akora betom sɛ frɛ wa ɔsom bɛ na ɔsom ne ka sɛ abibiman ana akanfo a ɔbɔ adeɛ ɛde agya ɔsom bɛn menua na yayira udi ne ye kofi esubonten esukutu a oyiri pebre kofi esubontene esukutu a oyiri pebre ketu a oyiri mi yiri se po be boss o che no na me de furo eye esie no na me kogu akiri e o pebre mu enti kofi esubontene a oyiri e wo opebre mu mo menua bechia prekubio na wahwɛfoɔ ɛne wetiefoɔ a ɛwɔ akyirikyiri ne bɛnkyɛe a ɔmo so ɔmo na ohwi bom ɔfa saa akwanya wei so akyia wɔn na mada wɔn ase sɛ me so manya akwanya kɛseɛ wei abɛpie wɔ ntintan kɛseɛ so na yɛn nyinaa yɛkɔ nante kristo som mu firi apem mfie apem ahankron aduɔwɔtwe nsia mu 1986 mu ne wura ɔsom mu yɛdi ɔsom akyia bɛsi 2015 mu hɔ ɛne yɛhu sɛ yɛnsan kɔfa yɛ nananom amanneɛ ɔmo amammerɛ ɔmo atomadeɛ ɛti sɛ wobisa me sɛ mesom paa ɛne sɛn a mesom me nananom ɛsom a yɛmu bɛka no ɛnamafoɔ ne sɛ ɛyɛ abosom ɛno na m'ani gye ho paa ɛfiri sɛ yɛ abosom ɛna ɛka no korɛ ɛno nti nnipa nyinaa suro Gold Coast anaasɛ ebibiman abosom kronkronkron a ɔmo ka no korɛ ɔmo mpɛ nyinsɛyi guo ɔmo mpɛ korɔ no ɔmo mpɛ sɛ ɔba akɔto obi ba monaa ɔmo mpɛ sɛ w'ani bɛbrɛ obi ɔmo mpɛ sɛ wobɛdi obi ho kokonsa ɔmo mpɛ sɛ woba akɔfa onyɔnko yere ɔmo mpɛ sɛ woba akɔhwie mogya a ɛdi bem egu saa me nananom som no ɛna m'ani gye ho pa ɛfiri sɛ saa bere no a na me nananom som hɔ no na obi pastor fo nkora obi ɛmfa mebɛtoo sɛ na mrekete ene ntoma ene ne ese ebinom dan ano ɛwɔ bra na sika kokɔ ene denkyembo ene koko sika ɛwɔ dan mo nanso obi ankwankofa manage saa osom no ho pa enti mabɛfa
amanneɛ amammerɛ ɛne atomade mekasa ana mesom owia owia mene owia ekasa mene osnane ekasa mene ensoma ekasa efiepie ye besen kwato ye mene ne kasa mene eno abna kobran epo nsuwo a ewo goko sasase so abodan abotan kubuo hyehyebo no ne ne keka ho ene nsuwo a enhabanma nnua nye keka ho nyina emu adoma nyina saa abodi a obubu ni nyina ya abodi a obi boy ana onyame bi boy na mebuza wo se obo ade no oye befu a ana ododo kabia odumankuma on se yeka odum akoma odum akoma sebi mpreduasa de dikan a maame ene papa hyiaye a moja mienu no ko hyiaye a efiri ase se ebo ka akoma no efiri ase se ebo no enu na ema intini ene ma tinwi ene ma hwene ene ma ano ene ma aso ene ma takyerema ene saa iti ye nanan mo hwede no mo se odumankuma asekyerɛ ne sɛ ɔno na wama akoma no ɛbɔ enti da akoma no bɛgya ɛbɔ sɛ kim na kyerɛ sɛ wokɔ no eti omuhunu sɛ ɔdumankuma yankoropɔn no ɔyɛ koropɔn na adeɛ yɛ koropɔn ɛne ɔdumankuma owia ɛna krom ɔno na ɔma bibiara ɛyɛ yie ewo asasi wei so yewu na otwe ne so enam akomako enwotwe no eso a yeyiw e de wo be kire odomankuma owia yewia odomankuma owia no esanse oye nyame ni nti ye ma wo na otwe din ni wia odumanku wie kuro ya no obon se ketre enoma nkokɔ mponche enwan ene ne keka ho nyina anopa obon so omu nyina de da wianum no omo oto odumanku owia de tumi no odumanku wie ya ena se wani so ehu na ade papa kura anopa esise ohwe owia ebe yiwani so odumankuma wia esanso oye nyankropon a onu ena o ade san wa ha no ade asan wa ha ekọ abono nson no akopie wo baabi onu no ontonku odumankuma wia kuru yara ena kwasi broni etue sika efri ni kuromu eba betu odumankuma owia kuru yara ena wunyi dum pempensuo bi na waba abrowa waba akokora na odadan mu a esese yekoyi wo fridan mu ne yede wo beto owia na ye wia ya san de wakoto dan mu enti owia ho faso edi adanse se onu no ye odumankuma owia a onu no oye nyankropon a kwasi broni be frɛ ne san anu no frɛ ne san na oduma osun no enu na etwa obo se ahotefuo bia no obo se na owia ehyen no na etwa wo ntinwo ahia odumankuma nyankropon yanhwehwa no wo baabia onu no odumankuma owia medase eye osankani yaw bosom ena wotene nka se mepacho osenkeni bosomfuo yaw nunsini okuji aman okuji aman omaya oje enzo enim se Ghana aman o se eye Ghana aman mo nesa aka aman no oka no na se de oka no hune ne ya adwen ana wone ne ya adwen dwumadi wi hye ne so se no ebre na imiliti ya wanti no ye fa WhatsApp note
enti ubeko eye o WhatsApp phone so or number we so 0244 84 0108 na also asachere wano nsem kakra de go phone so say mene asem asisi na because free biawi madwen ene mesusu yenie na also dey fast number no so na yeso yabo meda ase na se de dwumadi no ka no se tweyampon upena de se uhu wia na wahu no akra amema also bi obo eye insuo nsroma busome na won so no omo ye anyame ni bi de dwumadi ebe na omo de wo ema yen enipa wa yasetene mu omo nyina bue nipa ewo yasetene mu odumankuma owia onu ni eja no onu na bibi ni wonu mo etimi ben no esoja ne hye no ba bi owo kura na ohyehye adasama wa asase so no na otimi se wo ben ne kakra bi dia ene eja beto mu ena odumankuma osrane ana ohyereni onu na oma oba enyinse nipa dasani ne nkron abosome nkron enti oba ejina ho ma osrane ana ohyereni no ena abedane osrane enti onu susu ene oba tan papa no na asase ya ni insuo a ye bom se enipa da sani free emu bae no na ne nyina so ne sen me pa cho owia efri ho na osnane efri ho a na osoro ema ye kana ensroma dabi eye osoro ema enti owia osnane enewu osoro ma eno wiye no ode enkae no ema nipa deseni oba ne be ma se oba ne be ma ehia yensoso yempie mfiri mumra inti moja edikan imfie petepepepepe no nana kofi esubontene mopiafo oyere epebremu uyiri epebremu no mopiafo odefo kajechi menno ye free sa oba ene bema inhie munum ene ye ba wiase na ye ya ba wiase no hwe intos oye nyame inkruma ye nyame meko jene abodi etwa ye hu ehie nyinara eye nyame inti ye fra bibi enkwan eye enkwan ena mo aye ne enkwan no o ba ba ye enkwan a de dikan unye nsu na entrowaba jene meko enam opoku samos utimi de nantwinam ewo no utimi de akokɔ nti obewie enkwan no na aye enkwan inti abodi biara wa asase so no ena omo kan no Genesis 1 verse number 26 obra odumankuma nyankropon we omo no Bible na kan oba be kasa ose mumma yemmo onipa ewo Yesu ban so se yenseso ahakure di adanse se enye odumankuma ba akopɛ ena bo onipa na mmom omo eye dubo ka bia bi inti enframa ye nananum amfa atia mframa omo amfa na eni agro omo amfa home a ye home no amfa eni agro omo amfa enua eni agro omo odo a omo nim se insuo tano ewa ha inti ye no ngu insuo num ye bedo ni eja kwaye ana ye ja enfuye ewo insuo no ho ye nana no
ɔmo nim sɛ nsuo yɛ nyame ne nti no ɔmo mfa ɔmo n'ase mpaboa entie nsuo ɛna meni mahwefo bebusa sɛ na yɛka abibifo ɔmo no hwan na ɔmo nyame ɛne hwan na kwa bɛn so na ɔmo betima som ɔmo nyame bibi fuo no won sɛ yɛyɛ din ɛyɛ bibini yewu yɛyɛ yɛ free awu yɛmu bakura ne yɛ kita yadum akyɛdeɛ deda yɛ kita yɛson ɛdeda ɛne deɛ yɛson ɛne ɔdomankuma owia eno asase ya efo kokroko insuwensuwe etwa ye ho ehia ihabama etwa ye ho ehia kwaya enua etwa ye ho ehia omo enom edom yen eti ye wo akwala ato okrapo ebi wo ha ye dware no ihabanma eno no gina ho ma de eno ene mo me say me ma ana me ba me wo on pension babies yi no me dware won atwere nantem onyi a wontimi mfa nachi enkafo atwere nantem ane ne dwuma di odi yes I eniema bi ka ho a wode be hye na wo hye e wo kora no mu kora mpo a eno no yemfa kora ne nsi fom na ode unya atwere nantem no na unya eniema bi a meka no eka ho a na odi dware oba onyi a obi entimi mfa nachi enkafo ne tipen so wodi ne tipen pa so wodi na chi beka fom da bi enti na ye nanano omu dware yen e wo yen kwala brem enu nti ene ye wo akwala yen tu ne din agi se wanya enna maako nwotwe oyoba agi se wanya enefua maako dunan ansana ya manidin enu ne ye kuma akohwe se eye kwadwumenu na wasan ba ana ye asanto na wasan ba ana eye ye wofa na wasan ba ene ye yamfa akwala no ento saa kwadwumenu no owu wo ebusuanu mu no yemfa ne nto no na kwadwumenu hunhun no emebonwura akwala no na kwadwumenu na brabo obebo ye kunkun a oye yie wo ebusuanu mo otimi bo ebusuanu akwala no so manyi no meye saa eye ebibifuo eye ye ne ye bibifuo de ma ye bibifuo no ye wotumi a ihabanma ene amamra ye de begu akwan mu enua hini enua bana enua ahaban ene ne ekeka homa ahaban no eno na menua kofi esubontene udi dware a ye bo otuo kura enyeden ye twa odade a enyeden me pacho eyodumankuma tumi a ewo owiano ase enu na ma ye bibifuo no enu nti na wokun yenku kwasi broni bo ni tim so obekun yen ebibifuo ana so obehye yen bibifuo ase efri asetra we mu no enye ne na nso mu kun yen a yenye yie meda ase mame musa o mika say ababa ye bi hweme abrante bi hweme obusa ne se bacho so be no so mo so ye wonu to Pentecost mu ye wonu to assembly mu enti ono de Christosum na de osum o se de ani ehunu ene ani hu adanse ene wu kan se bosonsom Christopher beka se enam Christo nti omu ko heaven na mu woni da so bi se omu betwa saasa no na mi busa se wo se bosonsom ya ade a ye bibifo ene ya mane ne amamra ye nam so ibo mu twegya mpo no bosonsom ne fapem ene sen me pa cho ye ka bosonsom a enye kase bi a eyehu ti se de Kristofuo afa no no ye misa ye ho se Kristosum ebada ben ye misa ye ho Kristosum 1471 ena Portuguese fo ba ye man 1482 ena Roman missionaries esi go ko sasase so first enti ansa na kwesi kokko ede ni Kristosum ebebre yen no
na ye nananom enim dua bi a ye friend say onyame dua no munim say ye yinyin sentum na ye nananom nim say ye ni obi yere enye den enna na ye nananom nim say krono enye na ye nananom nim inti ye nananom su no ye nananom som no omode wo ye say 10 commandments ni ewo inti no kan say inti munim se mo ye nyankopon asodan ne nyankopon wuti mu so obi say nyankopon asodan a say ne nyankopon be say no nyankopon asodan wuti ene muara 1 Corinthians 3 verse number 16 verse wo mame ya na me nko na deche eho o se nyankopon dan no ni nipadua no ne wi ase so be hu o twedwampon na ene eye abode na atwa ye hu hia no yititiru memfa eye owia eni agoro se owia asi achi bibiere ni wo se esan ewia ho se opa ewia achi ahu a se wankasa no opa uwo na wawu enu nti na de se memfa wo mra na ye na so eye o so wo asankare 47 e wo no obutu di ndwuma wo so wo de ode nananom som ene ahaban no nti ahaban to wo obowura sunsun semu a wo hinta sem obowura ye ufie de hinta wo ho no wona mpanifo na asamafo akasa e wo wachi na o ma kire no wo haw na wo de ahaban aka wo so wo asankare 47 Pomodi aso be friend 0246 014029 0246 014029. Also me kan choro say etwere wo so say yare be ekuru say promise and fail anase obe mama yemre anase nipadua no kra so atechema bi a also de ka akoma to yemu ate say tweyempon oda so te ase na ama say bi enyere wa ya asase wi so no ote ama kasa de a Pomodi aso be friend 0246 014029. No se men ka jo say de bia obi ni pona de ato ama enam nananom ene ahompa wotwa ne mohia enti no aba de ode be che okeke na emom no eye ediankoma bi wo efie ho oba eye hindasem kwa no be ka kire ne de enimu no de se wotwa atoro e de akire na mi firi wo de na me dimrika ekọ ye de Twins Powers. The Twins Powers or say entafoni 2 mini entafoni or say abam 2 mini or say entafo 2 mini kono de odidi djuma we abrepo broni kromu a or say siwa e go inflict station le busa ye Twins Powers and answer for the number no 0248 689898 0248 689898 or say me kan just say only dey e haban ene entafo 2 mini kono odidi djuma we na so e ho or say me kan just say fofie da no minima de e wo fofie mu na ye homeda ma yen akra ne ahohom nyina chia saada no na madwendwen ye oman no hona so madwendwen nipa eho wo so saada no frɛ ye aya ahohom ne so no mu kasa efa ye wabrabom enti bomodi aso be hunu wate no onte haban bi fa nkan wate na de ho ewiase no de bia me ka kyerɛ se bibi ni wo a se bi nke ye nsɔre se bibi ni wo a nka wo nso da ye embusa wo se ede na mehunu wo ye da ye mu se bibi ni wo a nka wo nsɔre enkasa wo da ye mu emani mpie ni so ti momodi aso be hu ye ntafo no no mfa aba bi nkan wate no me ka kyerɛ se wo aba bi wo ye friend AK47 eye me Kofi Asubonten esukuto no yi pebre no o frɛ na ka kyerɛ se Kofi se sa AK47 eye bambo samra no omobi na fa dware na osusu si pisita e wo dwuma mu promise and fail anase utu kwan bi na hu se amane bi beto wa te sa samana ni bi na fa dware na fa de e fa ko no bo de besi bibi ni say seeing is believing sahana bibi ni ka say fili na gochi friend 0248 689898 0248 sorry 699898 enter phone ni also 2 minutes mami edusa na frefre wo so wono wo so ame macro broni ehwa going police station obutu di njuma also on dey hama anya ni so o say on dey hama wonam dua no e do ye ho adwuma o say hemfa na atochema e ma na osufre mu mana sebi no maya mana espano se last technique ekutu ebi no do makwa de mu no ma maya atwema mani ntimi de enka tumbium mo mo dia se ba de mesala kwa ye ambe du se so mo wa ekutu e bi se abofra de no ene o frem Kofi bedi djuma bi bedi aba wona se ma me de ebim obi na bedi dance ya na sa nu anu no bi so ma mi mi si yes se wa dance ni o aden ya o se ai se on se na mi ti wo no mi kunu no mpem asem o mi du tu mu na ase po no asenke no ko o se Kofi azansi de nkwa no di omo hwa ekutuwe bi emema no so no de omo tu wona ni tiebu se kwadu na se bi eya afro no pagya ya na ebu na to o se mamedu sa se osremu a ene ha no o tese obi fafo friends ma me yi bi si su na ne tiso se to bi twen ya na atofo o se sa de no emema ne ka ne
the real ho if you say no say ni kru sin so a no ye ni ho adwuma ma me adusani no no asaje ne ho mrane madanse ni wo say ni ti no o to ni say free be ma ne mema wa bia no say ho na mate e chi wana we bin bukro say ho endo do kro na bo mo dia say we ni be din kumo keke ma me ho no do me na emum no me pese me ko ye yare bi me pese me ho no ana say ni pedua ne be de e bete chema enti din na wo say me ye wo so no die so wo ye wo batampa no obekyerekyerɛ de bia kwan bi obefa so a de bia obesi esita na wakɔ dwuma na afɔ ntoma pa efere wasetene mu wate enti bomɔde so befere no 0500 110 115 0500 110 115 wose owo eso ame makru goyo police station one obutu ehede edi dwuma na hyɛ ne so sɛ eye kɔsɛ de ɔso wɔntena ase odukoyi ɔbɔ ade no na wada na se ɛfa ɛyɛ ahama ɔde dom no a ɔde yɛ adwuma a ɔde bɔ ayɛ adasama a mososo no muhia ya yaresa mame adusani ose madanse ni adanse ni mse mame adusani bomode so be mame adesa e wo ye swami going police station na me do ko the great lion of Judah the African Judah bazooka papa shiranka o me koto na masore fi say wiase no yese anfuche ne bibi dia de ebi achi papa me maka je say wiase no so uni eye obambo bia na why dey oto baha eja ne maame isunsum ne kata yesu ifiriwa na se oso kopɛ bambo bi no pɛ spiritual father bi dun ho ye de etwere ho be twere bo no isie no why se po isie no bo asoche na ne babo na asate kuda we den obekɔ ade ntina me kasa efise oso ono de waso no wahunu abofo konkron bo ade de adom no a ode di ndjuma wo ye voter regi bit9 oso me kan kyerɛ sɛ ono de esunsum sɛ nkɔ no odi di djuma wo ho uji aya abofo doma nkoma no eye obo ade Yeshua Messiah no ode adom no no oso me kan kyerɛ sɛ eno eno odi di djuma no edi na ehawo edi na osefo no eno wo ye de etwe ho sɛ ye adwuma sɛ wo kɔ adwuma kɔ na wo krom na eye obi ya ose me ma onya adwuma bi nya da de bi no twetwe onenti no ose ka okoma to ye mate ne wiase no ya do dumwa obi ntimi nyi da wo ba na do hyebre na ba wo obi ane ne nkra ane ne bia a ode ba asetene wi mu ntu enti bazooka se me nka nkyoro se me mo nkra bia nka unsem mo obi nkata nkra bia so de obi so ntimi enkro abere osebi waye tope awie no obi ntimi nka ne nhye efise wono wo bre no koye no tope e na ode dom wo enti odoma nkoma na hyira no wo obofo sem friend wate o 0244 726387 0244 726387 o se me nka nkyoro se o friend na eno an se bazooka nie papa me bre chai for udini no date of birth mano no hinta sem bia wo wasesem no abrabom bia no onsuroma ne onkra bia ode ba asase su no inshallah itakula osuro nyame ntino obeya ama wate bomode aso be hu no e wo ye 0244 726387 na ene mene eye osankani yaw bosomfo okoje amai agimai opambo kese ba kopɛ ena mene ne de atwetwe nkomo o se wiase no abiman ekutade ye tumi ye free ye da ye mu ba no ne ye otu emifo na sabi ye nananom omunim de nomunim se awia we ne yesom no na eye obade no enti ogya ye nsuwo eye ne ma na nyame bi mu a ye krom wa se nya nkwa free omumu nti no o che na homu ne nyina agu so no butu so no ka se enipa monko na monko sabi nom na manya nkwa nti no o ka wo se bibi man hwehwe atente atempon no so ne hu obo ade no wate na o ka eye nyame dua bi wa se e ho ene de ko fa ya edwa tondie no ye besa akọ nana o therefore sabi ene yetifie eni Kristo ne nam obia se Kristo ne no se nkofa tetempon no ne ho ene sabi ye benya eye da nkwa no no se mojehwe gu ama boni fefre bi ede eni ho ende unyini se ye nanando muja to wo wiye no a ya abodende amaye no eni kwan se ye ni efa ho bi na emo ni ehwehwe eye dada ewo ye mpaebo mu se yesre adom efri eja obo ade ni dim keke no o se enya nkwaje na yedidi mi menua kofi esubontene onsem na ubisa na emuye medu na mihu babia ya wo fa asem ni fi na chese okura no wedwan samu oh small in face big in bones samu anisa na mimi hu efise nyansa ni nimdi a hyewma hwe yenya
ye tete asase su nyina ye nyina ye nsuo ma obi ni ho koko sasa Ghana ha a onu beka se onye nsuo ba die nti America saa ne se ye nana Adam ye bo ni wie no ye de ne to Garden of Eden saa na omo kan so ono no nye den onwen e no koya asoden oduma kwa akofra ye nana Abraham or so we go ota any eba o me pa cho oye eja Abiam ye kan Abraham enya infisia eduoson num oduma manko frɛ na okofrɛ ni free fa abosumfie naho Tera ene Abraham nananom said ye book na esie no o se omo ye abosumsomfo a omo sum abosom wo nsuo n'eja Abraham yi ebe kotena baabi kobo ne bra ema owo ne ba Isaac ama Isaac be di mfihie aduanan o peyere ama ne ba Isaac no osuma na koa ohodenfo bi se onko saa ebusua na ofiri munum enko ware yere emre ne ba Isaac na je se abosonsonfo mu nimba tete pa yemfiri onu yemra yakora opanyi Moses Kristo no for efrene Moses no onu soso ye wo no ye de ne sie abosome miensa ne ye ntimi nhwe ne so bio efi so osu a na nene e wo abonte efi se na Misrim hene Pharaoh ahyemra se obi obewu babere ma bia no yenku no na oba ba bia so Kristo di enye Kristo nkwa na epenaku no debi Kristo kra de me nim ni sese me pa cho fa me nko akrade na mpeso me pa cho debi nya onso ya abakosem na me busa se konfo chi ni Kristo woni di kan bai why konfo anochi oni Kristo Yesu Kristo wani di kan bai said ye omo kire ne die na omo pa che se Kristo ba ya ansa na konfo anochi ba okay nanso ye yabakosen mu no ye hunu se ye nsuso ye Kristo anase okonfo anochi benfo onu no oye meso menyame miji konfo anochi di esene sa Jesus Christ obroni no efi se Jesus Christ no omode ne ba kire ye wo Ghana ha no so oyo obroni a anka abrofo a omode Bible ba agoko sasase so no anka omo mefa me nananom emfa wo konson emfa enguwon emfa won kwaye emfa won enko inti opanyi Moses no ye wo na ye de ne sie na abosomi nsia ene ye de ne kosi nsuani ena Pharaoh baba akohu no okohu no ofa no no de ne Miriam etu emika ba ne nche mi wo Israel ni ba bia ne yere ne ba ewu eti fa no koma no enti Pharaoh baba no ede akwala no esan ma Moses maame said the book na kire no enti Moses nyi ya otwa ne nufuo no osan de akwala no ekoma Pharaoh baba no wo Misrim ahimfie saa ahimfie no mu no Misrim hene baba no ehu Moses awanyi abamuwa no Misrim hene baba no ene tu Moses din o say wo akwala we ye be fro opanyi Moses efise insuo mu ena me yi hu free ye inti ye wo osofu panyi bi a oyi concert e wo KUMAWOOD Apostle John pra insukasia pra ne mu no fi ye wo ba kun so ye frɛ no danso ono so densu edin na da ne so ye wo
enniema binu enipe binu wɔ asase so a ɔmo awusuo efiri ahunhun nsɛm nsuo eni nnua eni aboɔ nom ena ma ɔmo titiriw nsuo ena ma nipa ɛwo so sɛ adentie nti saafoɔ na saa din ni da wɔn so nyinaa no ɔmo pa ɔmo ni eburo grawa ma na ɔmo mfuru onyina ɛnkɔpem onyina ni nkomu mepa kyɛw nsuo no ɛne ahonhom a adua ebusua biara a yemu bia efiri mu no ɔmo nyaayɛ nnɛ ɔmo nyaayɛ ɔkyena efisɛ yɛyɛ wɔn dia na heaven bia ni ba bia ni pa akɔ hey jaisa we ma Christopher bofu jaisa hey heaven ni wo me heaven osoro ahinniem a ya kan eni ni gogo sasase Ghana eni ni Ghana ha oh akreja efise akreja sa planet ahodo a galamsi asase me pa chew jaisa ye ba jaisa ko tu galamsi jaisa o ya mi ne ya mi sori ya mi ko tu galamsi am ya ko pe bie di o me da wase me osankeni yaw osankeni bosonfuo yaw nunsini okuji aman mintu galanse da na me pacho mintu galanse so ensio be na ye kroji asebi o se fa so e na o kasa na ye te o ni a o kan se o mo na sebi o mo hwe so o mo siesie ya kwan ne ya brabo mayen na ye se nyina na o mo nyina deda ye di me pacho o mo ne daye na mo ne daye me pacho enu na o mo aye me kasamafuo enu nti na watu nsa afre me no o mo atu nsa o mo abefre me aka kire me se osenkeni enu nti na o mo aye me osenkeni no ena o mo aye me obosonfuo na se wa munye Kristo sam kani no debi o ye bosonfuo se kani me pacho me na me kasama owia me kasama osrane me kasama ensroma me kasama enframa me kasama inua me kasama enhabama won se me maami edu chuwa no ne me nua no akonfo a wo ye advert ma won bosonfo a wo ye omo nyina di ahaban ena eye eduma na wo bekese ahaban enye nyame ntumu se asase ya na omma wo aduane ojunsogu no so sebe ukoya ne gu no so unante ne so one so na wo dan ni sio usi onye nyame na Kristo for research ma egu maso mo se me nka kyerɛ se nyame egu eso eye ne de odanyoma di from century to century so ɔne awo ɔtɔtɔ aso mo ɔso ohia Mose no odi nsuo apam no ne nante ye ohia Aaron no ɔde sekan ene de man nante ye ohia eye Solomon o ma the book Enoch or the book man no meba ohia eye Mose ana Mose a obo ni di no o ma ni nsuo ba ensuo bia ni wana Mose wonte ne kasa one ne kasa enti obekasa ogina nsuo no ogina epum no wakasa mbo Christopher omoka gumasum sese ye yo na ofiri wo no ana Aaron be so ni mu Aaron kuta sekan ene die okofo ade die atire meba Aaron susu kita puma na se ne sekan ya da bi eso puma ene so sekan mo ode puma ne ma no yes I na pamara ka bi wo ho ye beba so na efiri wo no Enoch be fa book bi efiri ye the heavens and also okotrans odi book bi bai na ye abofo bi na de bai edi koja eye Solomon bai no beda ne eye ahomu nyina nkoa erodum di dwumadi bi e ma obo ade e benya na sane so ana asane so a ye som no efiri ho no e na ye awon toto so e de se kan hye David zebze kum watamfo nyina ne be fa kire obo ade ne fa e be esi na sane so e no so di sa adwuma no obai na nkakran so da bi e no wo dwadwafo bi e wo ho aye ne dindi eye Kristo hey o metwa zamo jare pepa boni nyina no na afi bia duru a afi emubu pain be di ensuo e pepa e asase we su bia no ne nhwe ye wade menu pe
nsuo ayɛ de ohoro asase mu ayɛ abibifo ewi a ɔde ɔhyerɛne no ato so ayɛ de akae sɛ ɔno ne nsuo no ɔno ne ewia no n'akyi nsuo yi baabi ne hɔ biem saa nso na ewia wɔ bi ne hɔ onyini sɛ saa nyoma wɔ biara yɛ ade bi a ɔbɔ ade ne dan adi ɛwɔ ɛyɛ apamadaka ne mu a deɛ mebobɔ so ne nyina gu apamadaka ne mu a edi dwuma ɛwɔ yɛ mmere mu mepa ɔkyɛw ɔdoma nkuma ɔbɔ ne soro ne n'asase no ɔse nipakum nyɛ den ɛnyɛ ɔse ma yɛ niewu enti ebere ɔka kyerɛ yɛ nana Abraham sɛ ɔmfa ne ba Isaac nkɔbɔ afɔdeɛ koraa no wampene so sɛ ɔbɛku ne ba Isaac no na emu ɔdoma nkuma maa no odwan ɛma ɔde bɔ afɔdeɛ ɛmaa no ɛsɛ odwan so yɛ nkwa mepa kyɛw wɔkum nipa medase ɔse dabi wo bia mimi twa yɛ mpɔm mimi tim wo sɛ nsuo a nsuo wɔ nkwa yes sir wo ti nto so a ɛyɛ nkwa ye medase wo ti enyado a ɛwɔ nkwa yes sir efiri sɛ adeɛ bi a ekura nkwa biara no na ɔno twa yɛ mpɔm oyinyame batampa tim na yɛ den na ɔde saa aboa no ehwie mogya ɛde ma epepa bɔne medawase bebre mepa kyɛw Abraham ɛne ne ba Isaac deɛ no ɛnyɛ mogya bɔne pepa esu meka ma na abesi so sɛ yɛ nana ɔdoma nkuma Yesu Kristo na ɔmo de ne baayɛ no uka Luke ono mu a 2 verse number 21 22 na ɔno ɛbra yɛ wo no yɛkum agyenkuku mienu ɛna de yɛ amanneɛ ɛmaa no edu communion time no nso so Luke 22 verse number 7 ɛbra ɔmo kɔ akɔdi twemu afahyɛ no nso so ɔmo kum odwan yesai ne nyina so ne sɛn mepa kyɛw ɛhɔ na metwe wadwea besi so sɛ tete nyankropɔn na Israelfo ne som no no mo de odwan ɛkɔ kunkum biae hɔ na sɔfo ne ɛkɔ kunkum biae hɔ kora yɛ de ahoma ɛna sɔ na se na owura dan mo no mu ɔno nko a na ɛkɔ akɔtwa odwan no na sɛ ɔkɔ ɔno mu kora po na sɔfo no kora ne ho nte a ɔdoma nkoma nyankopɔn kun ɛwɔ dan mo na obi eni ho kwan so obewura dan mo ɛgye sɛ yɛ de ahoma na yɛ de sɔ na se no yɛ de twetwe ɛma ne pie enti nea meka ma na besia ne sɛ ɔdoma nkoma nyankopɔn no ne su ne nhyehyɛ ɛwɔ abɔdeɛ nyinaa mu nanso so wama nipa desani kwan sɛ yenkum nipa ɛmfa mbɔ afɔdeɛ eti Jesus Christ deɛ no a ɔmo se ɔno na obewu gye wiase nkwa no ɔhɔ na mehu sɛ dabi ahwɛfo a mohwɛ mie medam asɛ mugusu a mohwɛ mie na mesrɛ mu mema mu number we on momfrɛ sa papa we ma me wate ɛhintɛ sɛ bi wɔ no hɔ a mepɛ sɛ me ne ɛde papa we kyɛ obi afa number we no momfrɛ sa papa mu na betima me sɛ yehia no wɔ yɛ kumase KUMAWOOD TV a ɛwɔ wiase ɛna wɔkɔ dwumadie so number no yɛ 0553 001 926 0553 001 926 mo frɛ na mo mbɔ na betima me na mo nka nkyerɛ sɛ Kofi Asubɔnten sɛ wadaroma enka yehia no onye yɛden yɛmmoa na ɔmbɛtena ase yɛne no wɔ nsɛmkaeɛ bi samsan kaeɛ no ɛnam sɛ ɔdɔfo mommoa mo ate ne sɛ bi yɛ sɛ nyansa ni baako fotirim ɛna sɛ bi nsa baako ntimi kata nyame ani dwumadie minum na ɛdie ɛtɔmani atɔmani mo ate mɛsrɛ mo obi ammoa me ne yɛmfrɛ saa number wei 0553 001 926 0553 011 926 na yɛfa yɛafrɛfoɔ no yɛfa phone calls obetima frɛ wɔ 0244 840108 adeɛ papa yi kan wo so wadwe nkyerɛ ne sɛn wɔse yɛmfa ni die ma nsuo ne awia nsuo yɛ obatampa bosome yɛ obatampa na bosome ne awia na wo yɛ bebenya yɛ nipa adasama yɛ te asase yi so na Kristo na yɛ ka no kra no ɔyɛ bosomfo unya no obusum efise yitwa udwan ema no
etwa eye agejekuma ajejekum meboa ajenkuku mronma ya anya abrodoma se de nipa bete ase abrodoma mienu na ede e ma no ono ne ya adwen se etwa se yesafa saa tete atempon no so amane amamre ye wo a yempe eye nananom bi enkosoe omo ne mu se akwan hyebre se udwan ana se eye abrodoma na wo se etwama na edi ne hyebre gina ne pe eye botobitu nachi ubetima frame number we 0244 840108 no so abaduma die so 0244 840108 na also abaduma die so na also akere wadwe akra nyamaye no won say asem we aye dedede say odumankuma ne nyansen mu no gina so na obi abaduma die so hello aye KUMAWOOD TV wudi ni be okasa free. Hello, good evening. Hello? Yes, sir. But you didn't be free. Because of Manso. Okay, Accra. Mianko, yes, in so you I'm saying my hello, Accra Kasa. Because of Manso. Okay, Marenko. Yes. Opanyini wadarma dwumadi se de mekan no eyamnimu na edie oba dwumadi so a dwum oye wa fidie no volume no so wata se de me kasa na wo so wate wo kasa wo a enye. Hello hello Hello. Yes sir, good evening. But you didn't be okasa free. Hello. Yes sir, opanyi kase pacho meet you. Hello. Opanyi pacho kasa hit you. Hello. And don't count. You first know better and cancel beba. Hello? Oh, I mean for you my dear, you know. And in dear Edisuya, Opaswa, Miss Rawadaruma. Hello? Yes, sir. Hello. Yes, sir. Good evening, Doctor Free. Good evening. Yes, sir. Good evening. Hello. Yes, sir. Kasa. Oh. Good evening. Maybe to Wadarma on Timing, come we first now. Will be from now. Hello. Yes, sir. Pacho Udini be Ocasa free. Hello. Yes, sir. Udi any baby Ocasa free. Open network. Hello. Network. Oh. Pacho Timenka. Oh. I think that network in MYA. To hear your notifications, follow the notification. Mini say a bit my form of my drink today, Abba. Emre Pemuno, you number about 2 a year TV. So now, Obisu, I as a Bissabia will be south. Hello. Yes, sir, but you didn't even go free. Hello. Open Casa. Hello. Miniature. Madama, call it a friend for the off now and to us. Accra. Obi Busa say, set it at important boya. Ekika amwe gu mo ye hwie mo je gu. Bible so kire say, nani say entimi mo je hwie gu no. Na ye hwie obo emmoa enkwa egu no. Me pa chow. Hwe. Afibia e Kristofuo ekum nkokọ emponche inwan anantwie ene adeade 25 December. Yenuanu nkramofuo ekum omode ochina. Esese efie bia kum nantwie odwan ana se akokọ ana aboe biara fie mojagu. Rashid Bamba o eye akurem aboabo akurem eye Bamba echina Mr. me from a punch bremi and as me dwan se enye se meba po se baba po afasha me no na awie se ukum udwan na fa me de bremi akra therefore sa e Kristofuo imponche ne omkukọ na omukunu every 25th December no omukun de ye den me pa cho ye tosu mienu ye nuanum nkramofuo idi ada
no so mu kun na ntwie ene nwan ne nkokɔ ne mponche no eno so mo de ye den na me pacha o say me pacha o da okum o da o de me yedidie o da o de say o da o de wana Ecclesiastes o ka 3 down was one me pacha enu nti ena ye nananom abosonsonfo nso yekun enwan ene nkokɔ ede egu fom ekachire oja nyankropon a oyo owia ne se ye mane mo eja enu ni moja na ye twegu enu nti ne ye nuanum kremofo ewo suehu bi se utumira no wakire sikun na mfatu nti na prison ni ra ho enu nti ne ye nuanum kremofo se nyo chief imam anase ni obetwa abo ni timpa free kremosun mu a o kristo ni hukum abo a onweda efuse wo ba bekum abo a esese wunya asem bi kan ansa na wetwa akoko ni ti anase ana me fan kan che Rashid Bamba me so me weda so say me niwa o so me weda e je kira force so punch nu na ntwie me but my announcement ni eni say ye wo wasem ye wo ne onua na asem na say e onua do ene ewiase no kristofo e ma barika sara na barika sara fo so e ma kristofo afishia pa o no mo wi mponche ne nkokɔ ne nantwinam yen abosonfo yen ku aye kɔwibia yesi ye de ne yebusu adentia enu na we sese mebisa ebi o so me busa o na mo de ne mu kum de ye den enum danti na ya mukum oh emu ana nya mo hwe de be ni gie me pa o chewo esese enu na kopie wo Israel fo num no se efie bia afi bia esese efie bia kun ne odwan baako no de sra ne fie aponwa ene na fie puma ehu na owuo bofo otwam a wanye den saade na mo agya ye no nipa be koso ewu pa enti abibifo ye free hin na yabode ene hwan me pa cho yabode obo ye ena me kiro so onu nu oduma nkuma owia osane eni oduma nkuma nsuo ene bo me no mienu enti oti asase so a fa ni die ma owia fa ni die ma osane fa ni die ma nsroma na fa ni gire ma asase ya efu akokroko na fa ni die ma eno abran kobran epokese esubontin nyina tini kogu ne mu obo mi di ntobo ase hey man ana esubontin de she konkron te ase no ane ese me bodin efi se u ni wiase we mu a anka ye nyankwa ami nsuo ena ye nkwa ami kwesi bro ni se water is life it water no nsuo no river no for respect emma ukase emu no abena yaw asase no di abode ne bata no mebusa se edin a oboboboi e wasakere na nyame bi de so ane e da fa pim we na daachi bi no yebeyi ni onto kraman o se eduru bi na kasa na edin awon no atutu no de ade ahye efi se ohun se daachi bi no se owia ne boso a kasa ni be emre na obefare ahwefo papa wo ka asem bi o yemfa ne mienu de bia meka se wi asenet wa yemfa ne mienu papa no bone no o ya de bia wo hwe wachini wo hwe wanim efi se unim se bibia de ewo wi ase na wo kwa enu ti na me de sa adwumadu ya bro se yententene ya setere mu no me din de kofia subonten esukuto wo yipa bre no me na be di adwumadu ya nchia me na metomisa fra me papa eyo osankani yawo bosomfo agimai opambo okofo ono onku no ono so oguso ede okun akra yeko o telephone number no bi so hwewa obenya 0548 58 and the screen is no obetima fa ne number openi yawo no 0548 5867 didi no osa yawo oyeso ono oji aman osa nyame e friend twija mpon yawo da no obechira asechire emresemu no ebenya no na wo ame no e ma me di dwuma di ebro no ye me chief executive producer
famous ana uma am the boy me am di dwuma di ebro no kame wate nechina ye nhia wo ye no nson no ye wase ya 7 o'clock na esukuto yi pebre mafama kunya a me no wo beche de ahinta wa brabum no meko na kai se echina misate wase ne twedwa mpon ma me nkwa bi mu a na akokọ obo kukuruku a na emi ko fesubonten a esukuto yi pebre no me na me bo nkai se hia me echina peace bye bye. There are so much bread. Na matana se na mohwe me KUMAWOOD TV. Be di jumadi e bero. Opportunity e wiase na okwa. Ebusua, so you say wiase na okwa dia. E ka hu say e wiase your boss so na asase a owura. So owura dia na o mra ne amane a odidi so. Adechi ne ade say we. Adechi o mani pada sani na ade say o ma odman ko na odidi ne juma. Ebe nwura odi pada sani pentem etu ni prum efi say bibi wo ho. Edi na wo ho. Which let me say, if we are say, and now, and Kredan can keep room. You do all anything that you. If you come away, no me name the prophet Sikega. I first said you made the embro. May come and sing to you, I say. If we are saying, what was our open? What's not Sajon? Say, a dream mirror, or Hino, a Bobonu could dream, not other Sayano, who soon look at not at the Chiano, or Hiny free for never. Which let's say, if we are say, and now, if you say, if we are say, Edding, internet say, if we are say, and now. Eddie Camel, never said you made the Embro KUMAWOOD TV. From Monday to Friday, a free 7 to 8 p.m. Medawas.